Aman krado me say ma wo de be akonya wa ha aman so wutu ya hwa ya kote da so na wokoti mu ya aman krado me si yiwanim na de wokọ Ghana obofo eni papa bedu kopi eni owusu bempa na obofo sacrifice o ma wo ye no aman krado me si yiwanim na me mekire ni nyina mu wa ha wonchimefo be ma aman krado kwase ampen nim aman krado abuofo aman krado cholo bi amankrado kwasia bua mesimedi watem akopim so bepie kwasia ni mu wo kobo pase ni matem na won hye ana na wo ma kwasia be ma wusuro oba abua funu oba besia mabubom mi bubom se jata wontimi mpie ma amankrado mi bubom se jata wontimi mpie ma aya ma me kase ma akwenkyira wo enkwasia fo bi ti se de ben face the fact I don't have time for them o min hye no da bi dem me level na bro ne so me come and some see ana me na ye dey me na preach me pe Jimmy Ford o ma ye example na makofa face the fact me pe kwasiafo Jimmy Ford muwa bi do ma ye example na makofa de be na bonzi but aman ka me hwehwew esense wo secret bi wo ho a esese ye buro na papa kan de Japan adwuma na wo ye no ewie peye because ayese papa kan de Japan pese obe pay attention ma obofo ma papa kan de Japan menyi obofo mfirim uwie obi ni mu a ma yenhu no obofo esanse aman krado nti kwasia buo chimefo wo dwan me kumbe ba ponche kwasia ni mu aboa me di atam a mo se adenti na me di atam na kwasiafo bi sei achimefo bi sei emuo bi sei nipafo bi sei nipemu nsisa bi sei nipemu change bi sei omo ba mabrabo mu a ede na mo pese me ye ede na mo pese me ye ede na ya na mo pese me ye changes bi sei nipemu changes bi sei enkwasiafo bi sei aboa aman krado mama ka semba akonkyerɛ face the fact de wa mate ase se wodi medini ne jiska enu nti obeye mi hu deda owie no aka kyerɛ ne fans me sra ya monko YouTube na monko like monko YouTube na monko like because ewie mre mu mama ya ho na me yere ne me ma ye dididie esanse wa mo medina mfa nkoto YouTube a there is no money ebeba de be ne nsem amo ne yere ne ma adidi enu nti wono de me ni time ma no esanse wodi kan mate ase se wo sidire ne so no de akode be o de akọ YouTube na me start wa ma start face the fact woni mu dia ne bodini na akwapem won kwan na menyai menye se wonua ba de be engege bodini na akwapem de be won kwan na nyina menya dine ne po esanse wo so pedini ne tibe dia chow face the fact etitu adine ne so aman krado me se pie ba bonten esanse who questions to answer woko Ghana sumase niam a wokoye ye no you have to answer on Facebook here ya kwasia ni mu ede na woko ye ka wode koye de be kame Mohammed aman krado me se pie bra na nsem na pie mra esanse woni obofo abopobi woni papa bedu ko bo abopobi woni de ben epona mo bo me pese e ba bontinti aman krado pie bra na epone nya de enya kwamra na ja se face the fact akofa me face the fact I don't have time to say me ba be fa me platform nda ma face the me fa me platform is here I ma face the fact that no way obi onu watimi eye video yo say me di ko YouTube na monko like kwase agimifuyi abuoi face the fact wagu hu ani mu ase me onya me kasa ma fo on se be wie video aba be catch face the fact say e ko YouTube and I want to say me catch me fans say me di ko YouTube to monko like na me nyes kan to aduane ni we a useless man once wajimie kwase aponche abuo funu anoma abuo kwase animu odwan abuo woyire ho fi face the fact me now woyire ho fi abuo funu woyire nantini woyire nase ahesua kwase abuo face the fact me now oba fu oda wachie face the fact me ka kire wo jimifo ba woyire ho fu me so woyire fo woyire nimbra me yanhwe no woyire fu adoa kwase abajimifo ba wajimifo wontimi ntu wukunofo face the fact woyire sem na make Peter noche woyire sem na make kwase abema wajimifo woyire wo kankan
wo yire num kankan wo yire wo fini wo yire wo se bola so wo yire wo se ntomago kwase ani pemu nsesa wo ba bia wakwa wale no kwase aba chimifo wo ba abuafunu o chimifo ba wo da be ma achina so ntimi ntu be ma fo kwase aba chimifo abuafunu wo cha siritwam abuwa face the fat fa wo yire bra de ehwa wo yire Peter Noche fa wo yire bra de ehwa wo yire kwase aba ma o chimifo mi di watam ni mama wo de be mi ma wanoda adwuma be ye ne fa kwato Facebook ayi YouTube ni mos kan to aduane ni na kwato pant papa fa sha wo yire na ne tra enya anwunu kwase aboa me se me ma wadwuma face the fat me ma wadwuma wa ha be fa adwuma ne fa koma wo yire chimifo ba no kwase aba no obe chimifo no kwase ya na nim sa aboa bi na nim sa machi na nim sa menase na nim aboa funu kwase animu na nim dua na te se me ba wo hima jakin sa achi kwase aboa face the fat Peter Paradise chimifo Peter Paradise anya wo kafra Peter Noche chimifo mu chimifo bemma mu ahasio bemma mu chimichimi bemma mu anonsio bemma mu kwase ampani chimifo mu chimifo bemma mu yede wo sadoa kwase aboa bemma mu nsesa kwase animu wani mu tantam se me ma wadwuma na fa ko YouTube na fa ko jiska to aduane di e face the fat me ma wadwuma wo yire wo fin wo yire wo kankan abuafunu aya ka kire nso wo nwale 2 times a day kwase ya ebi wo wa 3 days no wo nware obafu te se wo abuwa yi opie to be kira bontene me a kira bontene ma wukura nya e di ko YouTube jiskadi etu wo bai se wo che eye kama na wo che ye neat fe the fat yire wo che wo ji wo di se wo che ye neat wo ji wo di se wo pie to ehye wo no e fret se wo nya meka samafo pie to a jibeto abontene na face the fat ehunu bi na ni pe nyina so nya da ehunu bi kwase abuafunu jimifo aboa kwase yanimu oba wo yi wo panta no wahwi ahwe ne mu bon wo kwase aboa face the fat woni wo yire da ho aso won so no kwadware ansa no wadi no kwase achimifo aboa wadi twa anyinya ma wanim dua ya ahwe wo mama so bu kef eye twa na anyinya na ma mama so ebu kef wo kasa no ayi wanim say face the fat me ne Peter Noche me ne jimifo me ma wadwuma na dia kwato Facebook ayi YouTube esense wo so wo pa adwuma me ma wadwuma me hihye adwuma mu oden de ama Peter Noche me hihye adwuma mu oden kwase jimifo ba aboa mu aboa oba mu nsesa oba funu oba chimi bona so ba aboa funu wo size ne me Peter Noche wife we wo size ene wonyameka samafo Peter Noche wife we wuti pe ene wonyameka samafo kwase ya fa wo bra ne yehwe aboa funu kwase animu oridi anya baako oridi kales kwase aba chimifo wuntimi control wukunu wo chimifo bema wo chimifo ba jiwanim na bra na me no mienu yemfansi ani wo ba na wo ba kwase aboa bema wo so wani nso ade na wummu wo ho na wummu wo yere Peter Noche me ma wadwuma so se me ma wadwuma obedidi ho be fa video no Peter Noche bra be fa video no ne ko bochira mansan wo wi afa kwato YouTube ni nchia wo kan to aduane die kwase ya woni apepa wo to Peter Noche woni apepa to na wo to bon wo chabon wo yire chabon wo so to bon kwase ya abuafunu be ma wo wura wo suwa na kraman epesu na befa aboa abrochire kraman ko di aduane pa abrochire kraman hu suwa no wo kwa anwan woni ni wura na mani wura kwa ka se ye koke na sha ho da bi e ye opabuo mu da bonsa kwase Peter Noche wo chimifo Peter Noche aboafunu aboa maame be na wo awutwa be na wo da mu wo kwase etiretu akwase akonso wo kwase etiretu akwase anoso wo kwase amometu akwase aso woni pedua tantan aboafunu kwase animu aboa Peter Noche me to aso me se me de wo kale eba for me endo wo ya me kasa ma for me kasa in powers me to ma kodi egu so me de wan kasa wo Peter Noche me de wa ba from kwase mu kwase a wo jimifo mu jimifo be me yese wo kwase a no watam de akoto YouTube na wo di jiskadie be me yese wo kwase a no wasa be fa video me yire me ho no ma se wo kwase a jimifo abo mu aboa kwase mu kwase a wo jimifo me ma platform Peter Noche mi wia be fa video ne fa kwatena o platform so ne bo ema wiase amansa nyina nyede entie ne fa kwase wo jimifo aboa sia aboa kwase ni mu me de video ba na be kwa vala menim de enkwa vala na menim mi no de tra ha ne de me di watem wo wia kwa dance die kwase
kwasi animu abuofunu chimifo be ma biti se wo kwasi be ma wo kasa no anu suso nsuo be ma wo danyane anopa wo ntimifo wanim dua ma mekere kwasi animu aje wo kowura bathroom wo huru wanim abuofunu wo yesepoye fe wo se ma wo yire mrefe ne se useless woman o chimifo face the fat yere abuo baby a wo bia mi tro challenge ama opie bra kwasi anipa mu nsesa nipa mu ntumago nipa fu bi oba fu bi te se wo abuo kwasi ani mu sma wukunu wo bedi amankra do achi abedi oba papa bi te se miata me de maye wo onya me kasa ma for you don't know me se me mo tai e wo nyame asem mu me mo tai o me nyame papa oduro e na me nyame papa kwasi awia me mo tai me ya all colors Joseph atade de hyebe e na me yensuo sai oja etu pese me hwie jagu so me hwie gu so o pese me hwie nsuo gu so me hwie gu so kwase chimefo aboa na kasa mente won ka me platform na me fa ma but obi frɛ me se me mra Facebook dia ene me mo akwa aba ate obi frɛ me se me mra Facebook dia ene me mo akwa aba na mama wonsuo so ayede anom Peter no chie mi so wachimi o wachimi wo ye kwase mu kwasea o chimefo aboafunu wo yere twe kankan wo yere pant ne tant san ma ne fa ne pant meto abonte ne se me de do nya me de e de akwa YouTube kwa jiskedi fa wo yere dia bra ne fa kwa YouTube hwe so obi be hwe kwase ani mu me me de odi kwa YouTube won se de wunya fans on se de wunya fans we tire se me boarding wodi me de kwa YouTube won se de Peter no chie wunya fans we tire se me expensive wodi me de kwa YouTube won se de wunya chance wunya bo me dire kakra won se de wunya platform kwase mu kwase Peter no chie o jimifo mu o chimifo abuofu na abuo mu abuo be ma wo to bon wo to bon wo yere twa bon kwase abuo next time be mo nyame kasa mafo akwa ba me se me ma wadwuma ye because wo so wo pa adwuma ye eti ma wadwuma be fa nefa kwa YouTube ne kwa jiska ne fa oyere ene oma ento aduane ni useless man wa betena brochire amanfo di nimdie epre enkwaje akwa ama omo yere ene omo ma no odi nimdie epre kes epre no me epre edeben nkwasea ede kwa ma oyere wo fie ukọ ene woko na oyiri bisa o se ede na oto ya o se ede mi kohia wo nyame kasa mafo wo se me mfa mra o kwasea ba mu kwasea ba o jimifo mu o jimifo entomago ho ntomago abo mu aboa wo sere kwasea mu kwasea ade fake niema engege ton e na wo de bebre wo kwasea mu kwasea wo postu bra na wo ma oyiri bi hye aboa fu wo jimifo ba kwasea ya wo da adwene ma wo kunu nkwan ni na wontime nwene na wontime nkanyansasem kwasea face the fact wo jimifo face the fact me ma platform kwase mu kwase aboa to kankan ohun nwura face the fact ohun nyan wo yire hun nyan ohun nyunu wo yire hun nyunu kwase ani mumunyi sof ma me mfiri me so me se yefre me pep donko onyame kasa mafo wo de ba me de be hia wo aboa mu aboa face the fact wo chimifo obusuafo wen ekuro be na wo firi so na me mo ho abrabo nkyere wo ekuro be na wo firi mu na me nka ho enton enkyere wo face the fact me ne kwase mu kwase onyame kasa mafo wo de aba na meja nana brown meja no na me de ba wo so kwase mu kwase amankra do bra ha amankra do me mo akwa aba baabi a wo bia wo so fa konwa na gi baby a wo bia wo so je so kwase mu kwase be ma chimifo aboafunu be ma wo wenam kwase mu kwase ani mu obi a be ma watimi afra brochire wo ba brochire na so wo mobra watimi afra brochire kotoa Ghana se ye ma osikaduro kwase apeni amankrado wo chimifo amankrado aboafunu bi amankrado me si pie bra na me meka wo history kwase mu kwase wo chimifo be ma aboa ucha siri amankrado me ne ucha siri kwase ani mu aboafunu wo hire ho dwiba aboa wo kotie de wanim tantan kwase ani mu wo fu adoa useless man ya hwe be ma anim ase kuyo abuo nipa mu nsesa nipa fu bi te sew amankrado be ma mu fu be ma mu twasini be ma mu tietia amankrado me ne kwase mu kwase chimifo abuo ba bia wo da ya asonda ye ne hu se wo ba na wo na se ya wo hu se enye wo fra wo twam na ba na wo se ya na won ka biem no kwase ani mu beka amankrado me se pie bra na kura wo firi mu no mechira wo honom se de ho ama me de sitie wo chimifo se wo muma e ma de wo beba fom kwase aboa mankrado wo chimifo be ma koso wa de share me video e sense wo koso an share me video a wo boa asia munya disappointed munya na frefre me si mama fo nya disappointed ene me wo mo so kwase mu kwase me ma change because me life no o ma meti aba wo so kwase ni mu aboa chimifo bema amankrado me ne aboa me wia fa video si wanim na be challenge wonyame kasa mafo wo bedu kwase ani mu matiatias bra ha
Wachimifo bae. Wachimifo ba wanu asem wasa. Na afa wo hunu dia wonya wo ho biem. Kwase aba engege. Wachimifo na anabonsi. Na afa wo hunu dia wonya wo ho biem. Na anabonsi yiwanim. Na bra ha na fa video si platform so na be ka dia wo ka che onyame kasamafo. Ja dia wo kire no na pa evidence papa na fa bra bontene. Na ja wo kwase tire tua kwase atwe kankan no so wo funu. Chimifo next time. Me di mo si ha. Mo ma bae. Onyame hira mo onyame kese. Onyame kasamafo mewi. Mwa. Mfa nko mo nipa mu nsesa. Face the fact me ne wo yere. Nipa mu nsesa. Oba hunyenya wati face the fact yere hunyenya hunyunnu. Sia. Kaze me ya ka me ko. Asia ni mu. Otumi a obesame ano. Otumi obesame ano me ma onja mu ngo. O baba me atena wo moment na da obesame ano. Asia. Wa. Kaze me asa wo na mo ka o masema no mo ja mo ma mo ko. Ah o, me da me mu ahunu. Me nya so fo akon masema no mama akọ no me mu ohunu me se wa wo frɛ me wan mpa chodi asem daddy me se me free so why daddy me se me free so daddy me se me ya sorry bye bye me nka se biem why daddy me se o Senya kukonsa ofana pasa enjomesu nazeli zadami enimana meko nazeli zadami izame cherato nazeli zadami swana meko nazeli zadami idiye mana meko nazeli zadami enimana yapo bianco fie me papa bra Jesus was wo buku taxi bebre asa se COVID-19 mu ne wo no obi a magiska engege nana bonzi Peter Noche anankra mama modwuma mesumu mpiem na bonte na mum na wonya video mo nya me kasa ma fodo because me na metimi command mo nkana man men kama mum mpiem na bonte na me video na mo fa ko YouTube kwa jiskeni Sasa mo. Come on.